nya links na no ashama me na aye kama. Kindly share the link for me. Any komo. And then Tuesday. And you bala this one wa shama me. Na bibia kama. Na yetimi e di nkomo so. Di share link na mami. Share link na mami. Obaso anu a share. Obala ne so anu a share. Obaso anu a share mami. Share ni nkomo. Akra be yi so ati ase. Be yi. Ernesto, greetings from New York. How you doing? Hagar, to say, me chia we bi owo bia. Enumre ye din komo. Enti uba so anu a share so oni e din komo kitwa bi. Share link you share. Yes, sir. Collins Opoku, greetings. How you doing? I believe so. Yeah, baby. I will be a Collins Opoku. Enti uba so anu a share ma me na ye din komo. What you say? Na they also tia say the we are say heading tia no ahwe hu yi ya no ahwe hu yi. Robert Sunyani, how you doing? I'm going to say Obed number tia no ahwe hu yi na bibia tinya ye kama. If we say said you hunu na nya sa na tie we are see onipa tirimodi enam so onipa tirimodi ntu o ya de anu amani ada. Every day it's all about agenda. Bibini adwene a wodwene e ya agenda. Kwa yo befa so odi ni nua behwe ho no ndo wodwene. Kakra bi na epe wiye. Bibra ka nyina no. Omo pe ofombo. Eni yakura se chese okura no I say still na ohumma asem na oda so gina ona so. Ye ne ya se okura ase utimi esore eye bibi. Ba mi akuya ya Israel. Of course, I'm the great white head, the head of all supreme councils. Enti ade ba ko amahunu no. Onipa bia hunu ba bia ufiri ni ba bia wo kwa. Ubehunu de wasa wo ye no wa abere bia. Ubehunu enamfo a wasa wo fa. Eni wo mu a wasa wo ma wo mo kwan no mo ba wa kwam. Sa na wi asetie. Se ohunu ba bia wo kọ. Eni ba bia ufiri a. Ubehunu wo mu a wasa wo mo ba wa kwam. Eni wo mu ensese ba wa kwam. Ubehunu de wasa wo ye. Ade baako a ehu pa wo wiase eni se onipa wo yere efiri hu wa abrabom se wo refiri hu wa abrabom a ya na edi
se wore if you who are abrabom Satan to me strike you. And very easy. And you're very, very, very easy. You understand what I'm saying? When you forget yourself in life, it is very easy for the devil to strike you. Because it is when you are aware of yourself and you know exactly where you're going and where you're coming from, it will help you to put things in its rightful proportional order. Once you forget yourself, at the tip of your finger, you will be struck by the devil. Let me come out here say. So when you baby you free any baby apesa okwa. Untimi nkoduru da. Enipa bi be yi omo ho se apatakufuo aba be fra wo mu. Ebi be ba be fa wadamfo. Na ebi mfiri wabrabo mu nko no. Na omo hwia wa ade bi. Omo hwia wa nigie bi wo nhira bi. Ebi timi cause havoc in the realms of the spirit. And to be very careful. Be very careful. Say aboa bi bekawa ya na yesi free wontuma. These days people are not friendly anymore. This is where you have to get it. People are not friendly anymore. Onipa ni adamfo. Say adamfo bi beba wo nchen a 90% ono ohwe benefit a obenya afiri wo. Nemom enye se owa akoma bi se mabefa ebia Mr. Sumasi adamfo na Mr. Sumasi kwa amane mu a miso meboa no da bi obi wo ho a obefa wadamfo a de ono obenya afiri wo ho no eno no ono hwehwe but ye wo obenya afiri no ho de enya na sab enamfo bebre sa na omote ene ye ko haba ni akunu enti muani na ho so ate ase ha muani na ho adwuma bi a woye bi a muani na ho ya muani na ho wiase muani na ho bibia mu ade bi a obeye bi a muani na ho o sori anopa na wo kwa adwuma muani na ho adwuma mu ho so muani na ho o fa damfo a muani na ho dan ya obekwa ko hia boy ana o girlfriend ansa na akwa ya aware o fa boy a muani na ho nipa bebre ntimi ankoduru wa abrabom nipa bebre ntimi ewa abrabom because of onipa bi obi o ha obebre no ahihye onioma wa abrabom ave beduru mre bi no na nipa ba ku bi oba wa abrabom no abedwini ni nyina atu agu utimi bre pa utimi bre. I will say these days it is never easy to come by money. Tebu a utimi bra kakra obe save no obi ba wa abrabom no abeboni nyina atu agu no asa asase nti won say onipa bi wo ha obenwa wa brabo no aye nko besie ofrofrofro anu ate ahwe ofro anu ate ahwe ye mu bi bebre adi e wa brabom cause enkrofo bi ana e feel say ye wa ni suade hunu ye wo good visions for ministry and people beyond bi o ha de hye wanum kra no o de manipa no but onipa no eye so wicked to the extent say do obesel your onkrofo bi o ha o me very wicked pa very very wicked
Omutirimu odin. Otimi be ye wadamfo, otimi be ye unia. Opa ye ne den, onya aka so obesel no de obesel. Eduru mre bia no mo ani ada ho. Eduru mre bia mo ani na ho. Na ye smart. A unya kakra so ana de bia sie. Unya kakra ho, unya kakra fa di sie. Kakra beba wo nsam no endi ni nyina. Fa ni nyina nkotua school fees. Fa ni nyina ntua light bill no water bill. Aban kora de ka ntia fa kakra wo sie, fa sie mame. Why? Eboa. So over $1 kora fa sie mame. Opatafuor me do bebrebe me pe wasem. Me pe se ena ye woni ado. Isi wo wa no ne sinima no a. Ena man ye woni ado. Mi ado bia ni. Eni nti se me kakra sia. O se bi tufu. Na o so nya kapre bia o didi asie. For when you soon to nipa so bebre. O yesa we mistake wa brabom. Ma wakoma ne wadie nyina ni awurade achi. Ifri se me ba asase we su amanyina duru sei. Ma study nioma bebrebe. Ba bia wo nipa de na koma ebekwa akodi no. Ebe wi achire no. Ubo se na Satan asai be ikro die bi mu a ebe wi achire na Satan wa koso problems be wo ha wo ye ho hwe a enye yie na mmom se odo wura hye awurade mu dia Satan ontimi ha awurade e basa den awurade ntimi nyu mada sana me pese ma na mo wani na ho ewiase no ehu ehu oya branti ya mo ni na ho oya baba wa mo ni na ho na ye adwumaden e ma obi na ada o se shortcut bia wo baabi shortcut bia ni baabi ye adwumaden nya komapa na wo Yesu dine mu your boss ro ni asase no o ma hun sense form da wo de ye adwumaden bo ani na ho na fa o re hia awurade mu na hwe se wani mbegu asia wo de ye adwumaden wo ye adwumaden a no mo ani ada ho nam se o re hia awurade mu nti na awurade ne wo ne nam nti efiefo chekere enkosi aga ene wiase no I say ya sofo Opatafuor me yo sofo na ya meti nsem bebrebe ensem a atu nkrofo wa abrabom ya mati bebrebe on be ka kire me nti duru me bia na ma bo ne tofa na me bia betufu woni na wo na etutu ni o mayi eni di ehia me obia oben Opatafuor bi anim se the bia me taka say it's not about power. If you understand what I'm saying, life, even if God gives you all the powers in the world, if God gives you the powers that he gave or bestowed upon Moses, Abraham, Jacob, Isaac, he combines all these powers and bestows upon you, and you are not vigilant, still you lose it in life. So you could see clearly that becoming paramount in life, becoming vigilant is very necessary. Becoming very vigilant in life is very necessary. Onyame betimi ama
power bi a wopɛ bi a onyame betimi ama bibia bi but ebe free wo nsa ma wonya akwala biem nyina na obenyina kosoro kopem se beduru mire bi na woni wiase biem tieni yo unyanya 20 years a ye den a wo ma fom biem na ade ye very dangerous ade very dangerous wiase woni de dangerous poison is dangerous poison and yet dangerous that me nanti wiase no misua bibi ewrade bie mani ma me hu nioma bi na ade a me hu ya me gitu mu wo me tirim ma adwene mu ne makoma mu a me hu say a dangerous chain weapon a chain sekan a chain tuo eye onipa onkwa efiri enfie aduonu ekopim 45 years sa time frame no so yesterday a ehu pa yi ehon na ya na formula ni hye no ehon na say if you miss life equation, if you miss it you have lost everything within the range of 20 years to 45 years of age. That's a honor and the life equation. A honor share. It is a brabon be successful from 45 years going here. Ejina a year foundation will lay at the age of 20 years, equal 45 years. No, it's a foundation. Abrabon will be a honor na Satan and who are dang. Because Satan himself, a free or berima and now or baby when you feel a due 20 years, a qua copim a year 45 years beyond. Sa uni panua who are dang, obetimidia bomb pie, obetimidia ya conche, tieni you, obetimidia ya conche, obetimidia bomb pie. Ama, a diababoni bi or no Satan be dia or wabra bono. Onim says that time no o ahoden a free 20 years e kopem 45 years no o ahoden obetimi de atu ase enti ehon na ya na Satan na ni abre me no mienu so no enti Satan for so say obeto sinto bi dia to mu obi o ha o sinto ye nsa no ensa na Satan ato mu eye the age of 20 to 45 years enti Satan ebe manipulate no a work wa amuna kwa kodi 45 years uduru 45 years onim se wa ho odi nyina asa satam se free 20 years eko se utimi ye adwuma 3 hours 4 hours a day 45 years eko no utimi nye se adwuma ifri se wa ho odi ayeden asa eye within 20 to 45 years no ehon ya na onyankopon ma opportunities bebrebe akwanya bebrebe ehon na wa ma wani ana ho now the year enamfosam obi wo ha abusua ofiri obi wo ha omo ya abro wabusua no abro fitai abro fitai eno no wabusua bo enti ubehunu se ufiri 20 years enkopim 45 years no na Satan nam wabusuafo so udi wunia me wofa ase wei bo se na wa ball form kakra utime breye abrane wanya mfia duonu 20 years ekopim 45 years kakra utime nyaaye no bo se Satan de nyansa wa manipulate ama wa yeden wa hyeni nyina to agu intimatenase abra me yese me sua de ne ma ye research afa onipa ho na me bom paye ya akonkyere no me hunu se ade a ehu pa o wiase eye onipa se wanya o 20 years ekopem o 45 years se nyame amamu a ubenya 45 years no
Now opportunities will be what your bar obe miti a man bia enka ombetimi aboa no, but Satan a fight sa a man ema edrum pempenso a obonse na dwa bi a hantan su bi na abewura ni mu na ayensem keka bi ema bebre omanya 40 years ekono se bi hwemia obedi adanse se abra no wo 20 years no wo 25 or 30 or 35 no or 36 7 8 ekono wo hia be madia nanka wo ye din ni nante ya ke bia nka ko hia ni ye so but sa enfie no eno ne duru ho aya na Satan ni abere mo so no ɛhɔ no working ma ɛma dwa bi bɛhyɛ ne mu na wonya adwene bi sɛ ɔmɔ ɔbarima ɛma bɛrima ɛnhyɛ ne so, especially ɔmo anya ɛyɛ formal education experience obi a ɔkɔ school kakra saa na mindset ɛwɔ ne tirim no ba onim sɛ deɛ ɔkeka ne deɛ ɔyɛ ne nyinaa na ɛbɛduru mmere bi no na wayɛ single parent, no, I a single mother. And I'm telling you, say, whatever seed you sowed in your 20s to your 45 years, automatically you reap it after your 45 years of age. So most of the times when people come closer to me, when people get closer to me, I always advise them to be very careful and harness the opportunity at that moment, seize that opportunity and make good out of it. And they do maybe ubu how ye berima say or berima bia wo hwe me bia se unya mfie 20 years ekokopem 45 wa sa time no or berima bia obetimi aye successful bia no, you need that thing called discipline. Or very maybe obetimi discipline, obetimi successful after the 45 years elko bia no. I just say obeye discipline. Wouldn't be ntia. Ma menya minchire wage mi bibi ketu abisu nchire. Obi wo ha wo oberema no. De wo mu ne say unya 20 years a ohun kwamu anyina asori. Akono ewo mu. Ahoɔden wɔ mu. Enti akono na ɛwɔ mu no bebree ɛyɛ ana ɛyɛ Satan ɛna ama saa akono no asɔre. Ebi ne die nyi. Ebi yɛ ɛmaape akono. Ewiase afɛfɛ deɛ akono. Adidie mu akono. Saa nneɛma ne nyinaa ɔbarima bi a ɔwɔ 20 years ɛkɔ 45 years bia no. Saa nneɛma no ɛsɔre wɔ mu. Enti se wanye discipline ewo ho a wunya after 45 years na saa nneoma we no Satan enam so no de asel. If you say who 20 years eko 40 years to 45 years a saa time no ho oden edura ho mache a sebe obema pagya ema hunu se oye obema ebon kaye ukohia oba bia utimu so oba we ne ho ofe ne ho akono ewura mu ema wadwene o hormones a ewo mu ebo nkaye se oba we die ne ho akono enuti abra Solomon nyane 20 eko ne 30 no ene o papa ne o maame che ne tena se katrense meba enfo ahode mama emema bebrebe antimi amobra wo wiase baako eye mapesem mape akono odi taku simpoa na yede bema no odi ni nyina na odi aye masem afi obenya 45 years no eho na Satan agum edi ama no na Satan atwe ne ho afiri no kakra afi na ati na ni so afi ati na ni so a
Afe no ober na wanya 45 no opese obobra na 45 years na abrabo ben na obetimi abo ye ma wadwuma kura a ho nya din biem ye ma wadwuma a ho nya din biem 45 years ufiri 46 eko kopim enfie bia obedi bia no ahoden ben na wo uni ahoden bia biem enti ho no ena ya na memma no bidwen se shortcut bi wo baabi mame nkoye drugs mame nkoye money rituals fere ni owuo de afanyina mo owuo aw afe na adwendwene bi ba ne tirim ena eya na wo 20 years kona ekopim 30 a ufi se wo ye young but ade awurade bie su kire me ne se ukata wani sei na ubia ubon se 20 years no nkata wani nsa ante no na bia beka ho enti saf 20 years ekopim 45 years no ho ye danger zone at the mall ba danger zone at the mall berima enti nani ama no ho so nani be ba no so no na watwa ne 40 na afi oni hwe ofie ono so a mo obra bia ono so anya japade bia because a honna na oberima akono nyina sori obi wo hono mu a abrabomu anigidie akono efiri ni 20 ekwapem ni 45 years no afi na abrabomu anigidie akono asori edi odene sikari akohwibra ebi ye nsanom adidie basa bu ha oye osofo omanani na ho one nam party ase one nam nkrofo apunto ase emra ewo se wasai no de bompaye no de hunu onyame ani onyam no otimi di gina ma urade na urade hira no no de aye apiepie enti wudi u 20 years oberima ekopim 45 years a danger zone at the mouth unkata wani se de makatai a wonte no na satan wa wiawo mre wa yew bibia afeebo se odon sabe sumu anu akase me kai se menya 30 years menya opportunity bi menya contract bi menya akwanya bi nanso mamani anaho enu nti sa wo ye oberima se duru sa mpempensuo we ya eya hwe wadam fufam yie ememma bebre de ntimi mo mmobra no ayonkogro no doso ayonkogro no ya na doso so ya na de aye namfosem afi obenya 40 years no na wadamfo bia o ma nani da ho wunua bia o ma nani da ho no na wafe wani kobre no ufi se waje wani mu nyam ensusu sabe akukọ ne kra eni obrekuo ensada. You can't tell me say the goat resemble the sheep in any ways. There's a striking difference between these two species. That is how it is. Enutino mi hunu bibi say samre ya me womu abra mi nya me 45 yi na wasa me ti ayonko grosso na wasa me mama ni da ho na kakra me nya ne me save de me de beto gilda me de be kwakotena ba bi e de aye nsa no de me de be ya akohwibra enkrofo ayi ase enkrofo aponto aso anantianantia kakra bia onyame de be ma me no me de beto ho me de aye investment efiri say samre yi aketrema da abodue mu na moje di mu afusani emre bi wo anim emre bi wo anim obie ni wo anim adechie mu asem odifuo biara nim okomfuo biara nim enti say ya wo say from eti hoda oboa ebeturu birebi no bia wo ya contractor usisi adan wo ya contractor wo ya kwan wo ya contractor ade bia wo ya contractor e wo ho no ka hunu say
ebeduru mmerɛ bi ne wayɛ mmere na woyɛ mmere adeɛ na wobɛdi woyɛ mmere adeɛ na ade bɛhwɛ wo ho ɛnkosi daa o obi wɔ hɔ a woyɛ politician politics na woyɛ no sɛ waban wɔ power a wonya biribi kakra firi mu a ɛyɛ asie bi ɛmfa ne nyinaa ne di ɛmfa nyɛ atutu asɛm ɛmfa nyɛ asisisɛm na wo party no ɛnwɔ power saa nkwa awieyɛ bi a ɛmfie 9 bi a ɛmfie 8 akyi wonya saa opportunity ni bi ne ba ne saa assemblyman DC MP ɛdeɛ na abɛyɛ bi wɔ ha woyɛ government official woyɛ police ni woyɛ soldier woyɛ nurse ni woyɛ teacher ka hu sɛ nye de bia na abetima maaki homework o ebeduru mire bi fa pen na won sɛ po na teacher ni a wakyerɛ de awie na de aya kohwibra no satam a onyini abetu kwan mu a wahoɔden nyinaa asa ɛdeɛ na ɔbɛyɛ ɛno nti mehunu sɛ awuduro bia ni hɔ ɛwɔ wiase a ɛyɛ ehu ɛsene onipa a wanya mfie 20 ɛdi maa bebree ɛnɛ maa bebree anya 30 years ɔmanya 40 years ekunu yɛ ayɛ den wonim deɛ ntia saa ɔbaa yi a wɔhwɛ me ɔbɛgye di sɛ ɔnya 20 no ɔnya 25 ɔnya 30 years no ɛnka akoa bi baa n'abrabɔ mu a na nka ɔyɛ ne da hɔ na nka ɔbarima no wɔ anisuade hunu bi ɔpɛ sɛ ɔbɔ bra nanso abra wɔde ɛpa asɛm ato yɛ sister wɔ yɛ anim no ɔte aseɛ ɔne aberanteɛ no tu anamɔ kakra bade duru bere bi no suban bi ɛwɔ ne mu ɛne esu bi ɛwɔ ne mu no sɛ ɛkɔba sɛ bɛrima na ɔne ne twe mpona no ɛkɔ kaa ɛna my guy doesn't have respect for me me boy no omume ɔkasɛ m'anim rough ɛne mmerɛ mu deɛ hwan na tena se ɛma ɔbarima hyɛ ne so after all me educated menya madwuma bi yɛ na menya me bibi tena ɔbarima deɛ ni hia ɔbarima saa adwene wei nyinaa no ɛyɛ Satan ɛna de to mmaa tiri mu ɔbɛdaadaa ama na yɛ wo sɛ wohia bɛrima biara abura wɔ 20 years ɛkɔpem 40 no ɛkɔpem 30 no Satan bɛdaadaa wo a woyɛ ɔbaa ho fɛfɛɛfɛ a mpoko yɛ sisi wɔ no na wadwena yɛ wo sɛ wohia bɛrima biara wobɛtumi atena afei kakra wonya wo 35 ɛkɔ 40 na Satan atwe ne ho na wani so ada hɔ saa tam no ɛna na wo pɛ ɔbarima sɛ ma yɛ mistake ka mani akwasi tena hɔ mene yaw tena hɔ ka masum kura na yaw bɛbɔ ɛna nka ɔbɛma maduane adi na ɔbɛhwɛ me a ka me yɛ didi n'akyi ɛnɛ nka nyɛ deɛ maduro ni nanso wei nyinaa no ɛyɛ tirimupɔ a Satan ɛna de to nipa tirim ɛyɛ tirimupɔ a ɔsɛefoɔ no na de to nipa tirim. We call it inordinate mental suggestions. Oh ha, etirimu basa bi na ni namu tirim eni namu adwenim. Enti sister na ni beba ne ho so no. Now within that time frame that God has given to her, no, she's supposed to harness that opportunity and make good out of it. No, now we're wasting. Nim kwanda no, onipa kwanda ye say, 40 years. 35 years wa wasting nyina to aku afei na obɛhyɛ ase enti mpaebɔ bi wɔ ha wobɛkɔ bi tieni o mpaebɔ bi wɔ ha wobɛkɔ bi wobɛbɔ mpaeɛ bonso onyame en respond. Why? You might have this feeling that God has neglected you or your voice has been discredited in the realms of the spirit, but in reality, in the infinite wisdom and the intricate tapestry of human existence, God's spirit assumes that you have been visited in your early tender stages, but you were never vigilant and you never recognize it. Obi o has at you.
onyame nim se ne honhom abɛsraw so ate ase untimi nka se onipa bi oba wakwan mu bia ni o ebi ye eduru mre bia ya na suban bi awo mu no sister wansesa amfiri dwan ho wansesa amfiri ahantan ho wanfisa amfiri se me de be man hye me so ede a ene ka hunu se wonko abenante akwa wiye ebeduru mre bi no wonko na abenam efisa wan na wosu obi anhye wo so enso ya we se o boss a wo hye na se wo adwuma mu no wotean a untimi yi na no na ade na bema ono obetena wo nkwan da nyina wo ye bibi ne wotean wa untimi mre ho ase na wonka se bia me sorry ana amafom entifa chane ebeduru mre bi no sister obi ama wo chem so obi a enka wa asem biem na wo a wo beni na mu saa afei no na abrabo abeye diama abrabo beye diama o abrabo beye diama o eni nti obi a be me a ya me ka kire onipa ne se ma wani na ho ma wani enna ho o ya abayo am wani na ho o ya maame am wani na ho na tutu mama tutu omo ni o mayie tutu mama ma ni o mayie tutu omo na siesie o machi na dabi obi anyina baabi ana oba bi anyina baabi amfa ne nsa antene wo so anka nkyerɛ sɛ maame why obatam bone obi anka nkyerɛ sɛ papa aye papa bone enti ema ani mema nyina no sabi ye ho aduro mpanyini se utu ko bi ana momonefo no na wotu okra sofo every day so utu okra ko afunu antu ko bi fo a ahwa na ko bi akokam okra no okokan so obawe no nti wi obare ma wo hwami ana wi oba a wo hwami tutu ni oma yi obare ma so tutu ni oma yi ifiri se wi ase asesa ewo me ne ewo ye nso ense de pesa me ka kira wono tutu ni oma yi na mu wani na ho e ba chaw me chia obebrebe yankopon ka ho omo wasonwie wai na de oye bia na enye nhyira Collins Opoku nyame nka ho Roger me ba cho me chiawo mo a mo hwe mi nyina no nyame nhyira mo August na akwa nyame nka ho nyame adom a china ye behia na edi nkomo ya no ama phone na ben ya ma phone mail se ne be ya me baso abetimi abantem. Yes, hello. Oba bi ahwem dia moni na ho na o ware a o invite Opatafuor na ma be di jollof no kakra mba be di jollof no kakra ana obere ma bia so no moni na ho na awurade hyira wo o ware ana usi ufie ni wie na wo lunch a wa frem na ma be di jollof no kakra. God bless you and bless you so much. Echina yenhia oi akra be yi emo aba mumu ehwe obi asaso nsawasa sa wankasa obetimi asa na minhira Roland baby a obi a mechia wo na oyere ni wabusia na minhira Anastasia send me a message on WhatsApp. Send me a message on WhatsApp. Robert, salute. Me chia obi a onyame nka mo. Edi mu nyina hye onyankopon ni nyuna ase. Me papa onyankopon apra na adi sisi mu so. Se apra na no enye mo wemfo. No mo ho ban. Nyame nka mo. Me chia obi a salute.